Pimantem no emu na yemra sante mantem mo ne kwa kwagina mu ewo Mamso-Nkwanta na enche bia na nanom ede ehemfo afoforo bi esi ade so na sanahene ya wade no esi ade so nche kwa nana ejare menu wone ehemfo eka ne ho no de ade hwede mu ode nto mpanifo ya ohwa kwantempon ho nsam so anim se wasrada wo mo kwan no enye eka ho bi nti na ama akwambukafo abegina kwan mu ade bia na wo moje omanfo ene amanti obestress wo mo kwan no o meyema wo Nana bikusi apia eye Mamso-Nkwanta manhene wayi ni sana hene a yefre nana ajare manu otoso emienu a wo firi manso data no sana hene ya pawo ne foforo nkasa mu no datu edwase ade ba ko ehia ne ye pa eye nwomasua enenti wabai wobemanani akọ nwomasua ho iye pa titiru ene mabuna aboye mfita dukwa wo mpeso mbesi school dan mu mpo nana nkasa mu esan editu dwase Amansie West de womu akwan nyina atratete apansama edise Ghana ban emenani eba hoye pa nana de sansen wenyina etudwa ewo mra wo saye ewo nana bikusi apia ahemfie ewo Mamso-Nkwanta inde obi biara ase ye o maya momwa amadwumadi etise abaso yankopon enhyira obi a ye de ma me manfo ne se mabai de mesran se me nyina ye ba akwan ye kroye madwumadi ebedie no me nyina ye nkambom madwumadi ne nyina ntimi ko wa no metimi maka no emfa bibia ma enyina be nkambom ma bibia timi wie peye asia school ho hia ti me sra ban se anu school no esua ti me sra ban se o maboa ye na school da no onsi bi nkan ho ma ye enso na nam enso emfa ye mo internet ma bibia ntimi enwie peye ma education no esra na o maboa ye madwumadi no ntimi ko so ma ye ese ye kwa nso nye ti esra na o mampanyin se esra na da woroma wontwena ni hwe mansoman ese de hunoman yakwa nyina protete esre na wontwena ni mabo mansoman ese de ye bere yakwa nana antwi kumotoso emienu edabe hena ya pa won foforo wobesai ewo nana bikusi apia anim ne nkasa mu efa kwan ho editu dwase afa ya pa onin won nana no betena se ato adwene afa kwampone no ho na senke betimi a kana monsei anombetu na menya mpanyifo no ne etinase a agameka chiro mo se sidie MPP amamu no ebaye ebe promise o mo so ombeye no na o munye media nka o mo ntimi aye na se du tama ye to aba media nka mesre na se mo makromani bia to aba